adisem dunan na ho na asemu efiri dwumadie nyina esi prophet doctor de bi kyereme ne seso na bra papa wo dwumadie bi se mu de na menka nkum waso wo a menka ntwetwe waso animonyam bepie mu agina ni monyam beda ne ho adi agina ahoɔden ne tumi ne kɛseyɛ no ɛbɛpagya ne ho ɛwɔ dwumadie mu ɛsiane sɛ awiemmerɛ mu asafoɔ mpanimfoɔ baako a agya no ahunu mmɔbɔ na wahyira no ɛyɛ prophet doctor de bi kyereme dwumadie ɔno na esi ne srɛ so ɔno na ɛtɔ nsa afrɛ me no mmienu na papa ɛwɔ dwumadie mu deɛ na sɛ de tie bia ɛha wɔde bɛkɔ no ɔnsa mfa mma fie obɛgya ne hɔ ama wo nso ahunu agya no na ne monyam ɛne ne kɛseyɛ asɔfoɔ ɛka ho bie ɛyɛ apostle kyerɛ afei pastor obi elder bright elder roland elder daniel nikote elder sum elder combat ɛna afei elder emmanuel wɔn nyinaa yɛ asomfo ɛne asafo mpanimfoɔ wɔ asafo yi mu a twɛdeɛ mponyankopɔn asiesie wɔn dwumadie yi wɔde nanum nsɛm ahyɛ wɔn mu a wɔne onyame ma ɛbɛkyɛ ɛwɔ dwumadie yi mu ɛnadwo yi a ɛyɛ busumi ne dadu ɛna nkunu yi ɛna dwumadie no ɛhyɛ aseɛ wɔpem so ade akosi ne fiada ɛyɛ 25 june na wɔde bibia ɛde aba na wieyɛ na wɔsi efiri nnɛ adwo yi ekosi ne yawada no anwummerɛ som ɛna wɔ hɔ anwummerɛ bi a wɔhyɛ aseɛ no nsia ɛbrɛ no na wɔpem so akosi nonkono ɛmpa mu anadwo no a na wɔde aba wieyɛ na ɛda fiada a wɔde dwumadie no ɛba na wieyɛ ne deɛ ɛyɛ ɔna nkyɛnkyerɛnkyɛ paa apɛsire kɛseɛ anadwomu no nyinaa yɛ kosia abɔ mpayɛ di mpayɛ ano mpayɛ ne adware mpayɛ sɛ de bɛyɛ a yɛpie firi dwumadie ase a ɔsafo no ntimi hwie ne mu nka pɛ sɛ ɔde ne nsa mpo aban yɛn ɛde ɛba abɛka yɛn ɛhɔ ne yɛkɔgye ahoɔden ɛhɔ ne yɛkɔgye nkɔ ahosan ɛhɔ ne yɛkɔgye yɛ bambɔ ɛno gye braneɛ nyinaa yɛnkɔ agya tomfoɔ no n'ase ɛwɔ asɛnni ase junction berlin top asɛm ɛna mekan asafo yi ɛyɛ revelation church wɔ asɔdan kɛseɛ no mu auditorium hɔ ɛna dwumadie nyinaa ɛkɔ soɔ wɔtɔ nsa frɛ adesimama nyinaa sɛ ɛnyɛ ho firi saa dwumadie mu ɛsiane sɛ wohaw no ɛyɛ yadeɛ ɛna aka wɔ ɔsɛfoɔ no ate yadeɛ bi agu so wakoa yadeɛ no ɛmma ko wawaresɛm na ɛnkɔ yie akateɛ si so da biara na ntɔkwa nneɛma basabasa ɛna ɛkɔ so ɛwɔ awareɛ mu wo sika asɛm ɛnyɛ wayɛ adwuma yi da biara wote adwuma mu ɛyɛ adwuma nanso sika ntimi ntena wo nsɛm ahaw bebree no a ne daw so anɔpɛ mi ntimi bɔ nyinaa ɛso saa haw sei ɛna agya no ɛfrɛ wo sɛ fa bra ne naase na wɔnhaw wɔnsa wo yadeɛ na wo so ɛhaw no ntimi mfiri hɔ ma wo anɔpɛ sɛ wotie mi a wɔ sɛ wo ba a ɛmma sɛ ankonam ɛmma sɛ kɔntɛkorɔ fa obusua wokunu oyere ɔma ɔyɛnkofoɔ ne ɔdɔfoɔ wɔdwumayɛfoɔ nyinaa fa wɔmbrɛ dwumadie ase na dwumadie ɛnkɔ na wieyɛ ɛda fiada ɛne ne mɛmene da ahomakye no sɛdeɛ tie biara agya tomfoɔ no ɛnsa bɛka wo ɔhaw bi a wɔde bɛba aseɛ na wobɛgya ne hɔ wonsan mfa nkɔ fie na wo so ɛde adanseɛ ahyɛ awurade tomfoɔ no animonyam biribi kyerɛ w'adwene ɛwɔ nkaboe ho a mpanimfoɔ se memfa namba wei ma wo frɛ wɔn na wɔmfa nkyekyeremu a aka no ɛma wo ebi mpo a na yɛ mpaebɔ ɛna ohia ɛyɛ 0244 74 76 91 0244 74 76 91 ofra asofo mpanimfo ɛda Revelation Church International wɔn ahyehyɛ dwumadie yi wɔn bɛgye wo so mmoa bi a wɔakyire no wɔn betumi ɛde aka ho 3 eco capsules ɛyɛ koko aduro tatahwe a ɛno na anɔpɛ mi kamfo ɛde ama wo isan sɛ firi titentrede ɛna nananom adwa hu sɛ koko tete adasa koko ha nipa koko gu adesia animu ase ɛno nti wasiesie aduro kama yi ɛde aba sɛ ɛmɛgye yɛn ɛmfe yɛn firi yɛ hawa koko ɛde brɛ ni nyinaa emu koko yɛ rebɔne sabi ɛnhyɛ da nko ntam ɛbɛgyinagyina wo ɛbɛtetew ɛbɛgu animu ase ansa na watumi ate nananom ɛwɔ nsia do ɛno ha nti ɛna anɔpɛ yi yɛsi koko kwan sɛdeɛ ɔntumi mɔ yɛbrɛ bom koraa kane no na amanfoɔ ɛna ɛkeka na nananom ɛde daadaa sɛ koko deɛ aduro ni hɔ koko ni aduro sɛ na koko master ɛma yintra ɛne deɛ 3 eco capsules aba ɛno ne koko master yini no ɛno na agye yɛn firi yɛ haw mu usisi ɛna yɛ wo ya amaman agye usisi abɔ so wontumi nkoto mfa deɛ wontumi nkoto anya adwuma koko aduro tetahwe ɛbɛboa wo meka sɛ woposo wani da bia bɛhyia ɔda wo nsa da wani so waposo wani amu ni ayɛ sɛ pabene no wani ayɛ sɛ kokokokoko bɛrima ne monyamfoɔ ɔba papa a wode ɛkasa bi w'anim no akyire animonyam ɛwɔ hɔ w'ani ada bia yɛ konti ɛna manfo mpo ɛde woka adehyɛ yi ho meka adehyɛ na meka adehyɛ a wɔndidi bɔɔla soɔ no ɔde wo aka wɔn ho bi sɛ nkurɔfoɔ bibi wo ne wɔn na ɛwɔ nanso wobɔ ho wodi ho ni sumna so paa deɛ wonkɔ adidie dabi ɛno nti na wapɛ biribi ayɛ sɛ de bɛyɛ a w'ani ada bia na ɛso gya no ɛno nso bɛtumi afiri hɔ wonam ana ɔyɛ mu abubom wonam ana osisi mu ɛyɛ gogorɔ ne nyinaa sɛ koko ama maman adi osisi mu ama kyerɛ sɛ ɛnya deɛ nneɛma kɔ yie koraa ɛba ne sɛ yi a na ama sɛbea mu sɛbea nyaado ɔba ofisi korakora ɛho nsɛm ayɛ basaa koko tumi fifiri onipadua no mu ɛtumi kɔ honum ani prekɛsɛn ɛma ɛma dodoɔ na
yetwi awa mu ede styles eje ne ma papa bi montin so yi wo de bia na ntoma eguru ko mu e ba ne sa ompoku entem ha hotimi yese prekesen obi ampo ene moso e masabe bibia nka na koma e mo mfre mpo ne nkampese wanya warpa bi akotena se anopa wo oba na wotiemi a mesrawo ji wani mo nyam wate na koko de e ma ne ntena mo so na nka wo wabrabo emfa enhye enyima brabo enhye emfa enhye adakam entumu mfa safoa engunu botom anopa me kanfo 3 eco capsules e de amawo ni nyina so da me kai mema ne se bema de ensese wo da bia na wo yematim da bia na yematim da bi se sebe e ba ne sa bia kwan bi so e beboa wo de o me de menta nko e da nan bia so basabasa me de da bia me ho den wo didi gumu na enema etim e wo yam no aha na de bre wo e be wi ase wa mpa bibia anya wo ho a kojo to e na beto wo me kan mi so atemase e ba ne sa so de ama ne betwu adi ye betwu se eyi no ye betwu condemn ene ade achi a we beba oba na obaji sika bum na ode ko ade achi na foforo aba wo de wadwon ba wo se bia bre watie bi kura na e hawo nanso ne ekoko misira oba me na kope koko aduro bi no nom na ji wani mo nyam obegina na so peme obabo adwuma ama emai asamrane yanama ede ani de ni ahobrase ene be frɛ wo na afro bia nso no obo wani mu a no hu sampa be ma nim ena wo kro no anopa mesrɛ wo na nyina yakosia e wo Moze pharmacy na yakoto adupa bi e wo ho Gina pharmacy nso dodo bi a ohia no kwa wo nsa betumi aka na wusu heba cap heba ni nyina ye drugstores a ba bia bewura bia no wonya bi atɔ ade afiri ho ene edron agidin pa emu ade aba da sama no ɛso nti anopa yi sɛ drugstore bia ben wo a wadaro ma bowura mu na bisa sɛ o hwɛ 3 eco capsules na penfo benya bi ade amawo pebina ne abusia nyina anko no nom ene mofra duba mfie duba ko mfie dumi no ba nyina no wo nyina hyase enya koko isan frimfrima de ne nema bi a ya na wota edidie no nti pebima mofra no mpenifo no bi ema no mema no na momfa nyemo ne monyam 0247 260 220 0247 260 220 ofra 3 Herbal Center for na bejo so one de say do pay e de bedwa so penfo babo awo dodo bi a wo hwehwe se opese odi mudwa no one de akire ntumi bi a wo ho no ene obeka ho asem anopay Sunyan area teachers cooperative credit union watena ye ene yakwakowie enkaibo no ne nyina ne se e bank sonko a waba bruma mu ha na hafo ene de bunu Easter wo bo amansan mfi aduasa ene na chini bank ya ye adwumaden wodi nyamisiro ahofamma obuo ne ane die e de asom Ghana ande sie amanne obia e bo mrane ne Sunyan area teachers say won share no ebi wom bra na betobi na wo so timi aboa wo masika sem atimi agina so ene yi wona wo ya adwene se baabi a banks bi edwa ko hye no baabi a banks bi edwa ko wura no ekwan a banks bi aba wakwan mu na no won ye adwuma edwa fa so no udisa udika wona wo ya adwene prekope na nso mpanin se sabe ofa wanso na ho abufu a ya wota ebere wokuro eno na me kanfo ama o se nei bank bi anya wo yie na no nti website bo ato se nka ne bank bi anya adwuma mesra wo enye Sunyan area teachers ya won de wodanso a wodanso e wo wafo mu ene Sunyan area teachers a mesa omrane anopa yi woni bank mu samansia bank mu asiemre bank mu boafo eno no wona wo boa amu anya ade anopa yi betwa ko bie savings accounts current accounts fixed deposit betwa ko ye bi e wo ho afi special deposit wonje ne nyina chi no say ye usage accounts susu accounts bia opese obi na anopa yi akwanya wo ho edemawo bosia bia nso a wo pe no enche wo se betwa ka bi afiri wonchen de hia so beton kakra bi ade agu ho won cooperative future plan no eye adwuma wodo hu wura mu a wono abusua nyina mu dachen eye mu de emabunu no enemu chefa ewo mu you savings ewo ho edemamu sabro ye babunu na wotiemi a na watwea ben Sunyan area teachers for na waboa amosika sem totoye no wanya foundation papa na obanyini no na ne manyina gu na kwa mu usika sem content se sumna so bofre bi a esi ho na eje mframa no anopa yi bi na utraye ye wo dwumani a okatua bosome na eba mesrawo sankurankura bi enetua uka se controller enetua uka no mo akatua enkofa Sunyan area teachers cooperative credit union sansa hodi wakatua fa ho a wawie hia pa edi hia de unhunu bibio na nya de abekwa adofo na ebusuafo nkyɛn akɔpa bosia bia bia wo kyerɛ sɛ ebere bia ho kyerɛ beba mpofiri mu no Sunyan area teachers hu sɛ wo yɛ busuani wo mutwitwa agyewo wo tire wo nsani ne aka sika edi agum ebia na yie bi na abafie wɔnim na busua nyina anida nanso sabe wankasa nso mpo oni hɔ meka min so atemase meka sɛ obesiko fees sɛ bia ho nie ne sinanim sɛ tie nie wo so mu enso wo kyina adofo so ne yɛ bua ne tie ne yɛ serew ne yɛ twetwe wo Sunyan area teachers ana ado ho kɔbata ya ke atua ma dadadada nka sabe oba no owo school mu nya ne so wɔte fie ne nyina akyi ye switch ɛwɔ hɔ
ɛno akyi no okunu ko bia bia ɔnam so bɛboa wo meka sɛ ebia na ɛyɛ adabanse a wotuayɛ ɛdan a woti mu no adabanse na wu efie bi tete wo mesrɛ wo ka wa ma abosia ma de atua adabanse no anya baabi de utirato na wahyɛ da abɔbra de ayɛ wadwuma na kyina bi oyɛ japadeɛ bi de agyankyirima sɛdeɛ wɔasuae sɛ wahan dan kurom ha nti oma na onanom ɛmɛhan dan no bi na no nti woyɛ japadeɛ bi de agya wɔn no sunyane area teachers bɛboa wo ama ɔda yɛ so no atumi aba mu na daakye woni hɔ koraa wo nananom ne wo ma agu nsapa ama wo nso samampa wanya bi anom anɔpa yi bia na wotra yɛyie wote kunkuro wɔ phone so wokɔhwɛeɛ no na yɛ wasinu no amadeɛ ɛna ɔdɔfoɔ bi de abrɛ wo anɔpa yi yɛnhyia ɛwɔ area 4 hɔ na head office no ɛwɔ adwuma no ne ti ne hɔ wakasa akye wɔn plot asi wɔn aborosan a ɛmu na wɔwɔ asaberɛ yi wɔnyɛ wɔ adwuma ɛwɔ kɔgya sukukɔ so n'akyiri pɛɛ ofiti aborosan kɛseɛ yɛpɛnti ne white blue ɛne na mu ɛno ɛna mekamfo ama sɛ yɛnkɔ wuram hɔ yɛnkɔpɛ sika papa bi mmra medidi ɛno akyi sɛ wɔwɔ attachment adeɛ a na mekamfo deɛ ɛwɔ roma asɔredan no ho no ɛde ama wo sɛ abusuafo a ɛwɔ dɛ ma ɛkɔtwam dwumɔ kɔbɛkyɛm nkwanta dua nkwantafoɔ bokukuruwa kofodua ɛhɔ nyinaa yɛtran no ɛyɛ baako pɛ ɛno a ɛne attachment abɔnten so ɛhɔ na osie sika mfasoɔ ɛba so yɛnkɔ ne nkɔpɛ sika ɛmfa mɛyɛ adwuma ɛno akyi no sɛ wɔwɔ hwidie mu ɛyɛ ahafo hɔ baabi a sɛ yɛkanya sɛ number 1 and 2 ntɔtɔ so gyedu wɔmahene so ɛba akyerɛ nsua hwidie mu ɛkɔ ata ne ata nkasɛm ɛhɔ nyinaa no baabi baako pɛ na mekamfo ɛde ama wo ɛno a ne hwidie mu dɔma nkwanta hwidie mu kanya sekwa no so ɛno nti kɔ hɔ yi na mmoa bi a wohia no mpanimfoɔ ɛde bɛma wo ɛsiane sɛ hɔ nso wɔn agye wɔn plot asi wɔn dan a ɛmu ɛna wɔwɔ a wɔyɛ wɔ adwuma anɔpa menim sɛ deɛ mene woka yei wate aseɛ na wotu ho anamo anɔpa yi a yɛnhyia na yɛma sunyane area teachers ɛmmerɛ ɛbɔ abom na ne deɛ wɔn na ɛboa ama obi a wɔde ho bɛbata wɔn wɔnyɛ sika papa bi ɛde atrɛ n'ahyɛ mu 0244 433 113 0244 433 113 0261 103 905 0261 103 905 Sunyane area teachers manager Mr. Kesi wɔne Mr. Iboa ne abusuafoɔ no wɔn mɛgye wo so mmoa bi a wohia ɛwɔ nkabo akyire no wɔn na betumi de aka no ɛde aka wo ho adehyɛman ma nkabo no asi anɔpa yi na meka sɛ yi ɛnura dua yi a na yɛ agyanom nyinaa ɛda agyanom a yɛte ani ɛhwɛ yɛn mma ɛhwɛ abusua agyanom a yɛdɔ yɛn mma ne yɛkorɔkorɔ yɛn mma ɛyɛ yɛn mma yie no ɛnura ɛne yɛhyɛ wɔn nyinaa animonyam anɔpa yi amammerɛ no da so a ɛgyina mu a na mefa akɔnyɛ so na maka ɛnanom nyinaa agyanom nyinaa abɔ na mede tirim kwa kɛseɛ ɛde ama wɔn na masrɛ sɛ wɔnkɔ so a nkurakura yɛn ma wɔmfa yɛn ho abufuo yɛnyɛ deɛ ɛyɛ biribia nanso wɔnkɔ so a ntentene yɛn na yɛntumi ɛnyini wɔn n'ase ne yɛnsɛ wɔn yɛmfa wɔn suban no bi ɛnonom megyina ma nan mu na anɔpa yi mmarima animonyamfo a okurakura yɛmma yi ɛne yɛ ankasa nso mpo yɛma wɔn nyinaa belated happy Father's Day anɔpa yi mede mu ɛsi ha na meyɛ adɔm na ebi bɛka nsa mpɔfiri mu a so mpa moda so ne ofie ha deɛ yɛnsi mu so ɛbɛba de ba bɛtum anim medin ɛne kwabena adisai bonsu odi agorɔ mu kansere de hyɛ ɛne me ma wɔn nyinaa akye ama wɔn ni awa adeɛ na awisi na sɛdeɛ mede to anim no dwoboy na nase afiri mu ɛno nti na meyɛ adɔm a yɛwada ɛbɛ yi yɛkɔ nwene so number 1 atwomama mu yɛsrɛ yɛyɛ ka ho hyehyɛyɛ woyɛ yɛwɔ faase bi woyɛ yɛnua bi woyɛ dɔfo bi na wobɛkɔ bi a wohu sister adwo a woyɛ adwuma wɔ regional education officer wobɛkyerɛ wodin meankasa paakra mete yɛ nso wohyia mabɔnten na wone mekasa ho a wo nso wodin bɛkɔ nkrataa mu yɛwada no papaa kaa no bɛtu afiri ha na ɛde yɛ nyinaa akɔ nwene so number 1 ne akɔboa na amammerɛ yi atumi adi mu kwadwo anɔpa mi mu akye boys voice twene amanfo boys voice susek ɛne yɛwɔ faase no mu no nyinaa anɔpa yi yɛbɔ mu nyinaa akyi ne akae mu sɛ bɔmmra na mɛboa yɛn menim sɛ kwame nkwantapisa deɛ ɔbɛkɔ bi pɛɛ boys na kan boys boy one day from boys my idea boys when dey lobos nom palma mo boys ado mo yeden oh yeah ko jowe asiyi okay fantastic ti ya mo brebi wafa ai hiamu pa ai free hu te sa free hu te free sa hu ya pa very nice nyina account the money yeden pa me da se anopai na former president akasa wo o say sabi ense hunu ai o kan want ya da alopa bi no ne one in 80 na wa o say ense hunu say and it's unthinkable
Sɛ odwene ho kura MPP for person pe akwanya sa nyina so ade papa ne tum ade era Gyakye Kwesi atum na ene nwanwa sɛ papa no just case no ntina o Canada no e den de o sɛ MPP for pass na mote na woni ha na agyagefo edi asɛm ebu aye ana o sɛ ebu asɛm na asɛm no ebu awie ni and afi musa ko fa asɛm foforo aba sɛ oh no enya bia me bisa mo mpani dada o MPP chairman Benete ai court bi adwam okay sɛ o sɛ ka sɛ MPP na sɛ the odi case ni kɔ no oh na obi di case ko a the odi kɔ court no ka usuru court oni sɛ o huni asɛm na sɛ be bɛmɛ nyamfo wo yɛ onema nyina yɛ otutu yira sɛ o kɔ court bi jawo ayo obi di kan court ane kyɛ sɛ na asɛm adi na nye obi a na kɔ court wadam kyɛ sɛ no odifo o ɛsɛ de mfa ho wo hu asɛm kan dia wo hu saa de minim saa na saa pa mani monyamfo wo yi minim sɛ obehu na asɛm ka da ro lawyer onya lawyer sa lawyer fo ana me kyɛ sɛ enye obi a na betuma kɔ a okokota da bi o sɛ de o mapani ka sɛ de na kwa sɛ asɛ nipa bi hyɛ kyerɛ ba bi a wo na wa body sɛ MPP for sɛ nipa bi hyɛ kyerɛ o sɛ MPP for hyɛ kyerɛ o mapani oyɛ statement one sa ne ma de ya wo nyai ɛho ni mfa so o statement un kasa da bi de wo kasa ka sɛ ma sɛ o bɛ sɛ MPP ne fo o kasa be ya lawyer for ya judge for egu court no sɛ bi asa ho o mu bia adwene mfa kwa abrantie bi nso abɛkasa sɛ ne nwom no wɔn sɛ ayi yusu pa vice president yusu ɔkɔfa ne forms no Kwame Yogurt bibi besi enti onyaibo asai sɛ omunya mehu no ɔno ne nanasa ne Kwesi Gyakye Kwesi okay enti ɔmpɛ sɛ onye menya sure so beje because also ɔmpɛ sɛ I love the obi te baby na nipa na ka sɛ ɔyɛ MPP ni because no ɔnyɛ MPP no ɔnyɛ NDC ni ɔnyɛ MPP nana ɛne Gyakye Kwesi nti ɛne nyom hɔ no so ɔmayɛ mma ɛno ano ɔne obi ani asɛ case that better as clement that o to ke ba sɛ ɔbɔ ɔka sɛ ɔde be mount aye campaign ho asɛm no okay nada ɔmo amotua ayi gamro sika atua royalties a da bia ɔmo gina yi ase ni programs ase bɔ enum no ɛno ya na parking de bisa da bisa no enye campaign ana yi ase na mo Spain na bi oba bia no ye je sika aha ye le royalty Dr. Baumia amount ne campaign ne platform na okofa Spainers bi every baby okoha omotua omoka omo so atua royalties omotua omo we nye Spainers ase mo da bia o campaign song ayo a difference between say wo bobi ni say o dey campaign song aha medasi bia be si na say musuro dia na yeden ya bibi dia besi mate why you crowd say wo benya wo chefa every 10 million a chedie no mu ana become Betway scratch and winner every 19 June ekosi 30th July we there bet bia wo bebo casino games no mu wo benya wo scratch card na we be ma wo kwan am wo nya a chedie ahodo bebre kai say card bia wo nya no e be ma wo kwan am wo hu a chedie akese a wo benya no beka hu say ya e wo www.betway.com.gh Gaming Commission of Ghana Sashase woni vie no watwe a enko ho Betway bet wo wow kwanso I got a girl, she a London thing. She wanna roll. Enemre mu die ani biaba. Brony friend global world. Ye the mobile phones, any computers na bibia. Sa wo pe computer wo fie anase wo dwuma mu no. Ma menkanfo Sympathy Solutions emfama wo. Menua, niam po omoton ti no. Oba ye region mo ya je omotum prekope. Sympathy Solutions and IT Consult. Etonton laptops, desktops, computers. Mika say ope brand new anase home use computers a. Ni nyina bi ho computers accessories. Anase phones a, iPhones anase Android phones ho accessories there. Ni nyina bi Sympathy Solutions and IT Consult. Ope decoder and ato and a wall mount with television. Ye fam dine home mawa. Ye ma wall mount kama pa. E betimo kro television mu e dia ma wo. Projector ato. Anase mu pe bi ahanye. Ye be ma mu bi ama eno so motim da kodi mu djuma bia. Ope toner flow printers. Ni nyina obenya bi afri e Sympathy Solutions. Niema oto nyina e ho touch ma osanso repair. Hwemo twa kwan e osunya ne Stanbic Bank. Ye ne Pentecost House no e di hwade mo pe. Sanso na brekum nso post office no. Wodi wani ache brekum
Betum Drobo Quanason. I have Frefra 0544 877 080 and answer 020 866 2371 0277 111 080. Sympathy Solutions. We don't sell products, we sell solutions. Okay, Opoku Shiva Atanasi. Opoku Mache. And your imagine say Christ at that Roma, ya a boko so where Christ at Dom Mehoya Pa. you come, you go say in no Munyabo. Also Munyabo. Oh boy, you're the end. That's all right. Oh, as a venaki. Obi the name no say na djuma dia wa ye no o mehunu nti memo bi ma so poku we de ngon kan bone o munya bo on pe mo mai Sumpa FM o sin na kura ni papa na mu di na ni no sa ba Naija se Naija obe nyum kama akura ne de eya nyum dada akura na me kura no he bu a dabi ne ma nyo ne de no eye high life king na okay se no kwa mi yuji ana no ni na kwa mi wom kwa mi ne bokoro so ne ade no na bibi besi no kura enye ne ba yo orefi ye ko school a bibi besi hein yeah na bibi na obi enya chance omo start one chance bi aba na striker na ball no na save nti omo bibi besi bibi besi o se mo bi owo gwaro pe ko wo Sumpa FM when say o kwa manani a weekend o me and din in Spain had the trophy na trophy ben and Spain national team no enso age ye di munchiri mu eba na after say trophy no Spain age ye no amanfo ebre kasa edifa Croatia national team no ho enti the UEFA Nations League and fe Euro qualifiers no ye di munsem enso ebeba enu achi no ye beka akodi nkomo kakra de afa transfers awoto onim say transfer stories no abobo ediaba udrem ewo enkrufo aman so a esi ne ehwaide na club akwa esi for now omo tutu na sere ene na basa no Chelsea ene okwa player we free Chelsea okwa player we free Chelsea team we pewe na players be mako be ensia konso omo na teams epe omo free Chelsea into the munsem enso ebeba yebeko Real Madrid camp Florentino Perez or president Edema Madrid or the Nsembia Tuja or say no on best sign striker bi na striker the bar or munsane player bi na striker ben eno he ni muse obeba into the latest in na ebefi Madrid camp enso aba ebeko Barcelona na Ansu Fati hon komo yetumi edi PSG komo wo ha NFA clubs out do Manchester United clubs aka no ebebrem na afie di hon komo enso aba abegu ana yebefri amarane abafie na yebafie a yeba bedi komo kakra wo fie na am say AFCON qualifies oba bibrema matches no bebre na na etodwa the latest no eba enu achiri no yebewram na afie di komo na am say weekend the Women's FA Cup the grand finale etodwa enu achiri no MTN FA Cup ankasa ewo mema na fam no enso etimi etodwa into the latest no eba yebeko Black Meteors camp na afie wram ewo the senior national soccer team Black Stars of Ghana and I'm saying ra your stars no omujina kono omotwe subia as a star ankusiaga into the latest in na ebiso abana fia babi o sunyane Coronation Park Coronation Park in komo eti saying latest on Coronation Park eti saying into the latest in na ebifi sunyan Coronation Park abantinana we ene bebre na no pa aboabo no on Sumpa 98.9 FM muma kwanya ne akagagum kama edi ama adishima bonoman ene Ghana manyina any OP anapai kajagum enti ekwan na pie dia no pa miemu ache ana emu akwaba efamra Sumpa 98.9 FM anapai ade ache bia na kwanta bisa
nemre wapone kakra e dia sports team ne sa do pay entrance na akode mu nseme ko otwi e ba brema latest no ye mo apo ne nyina no na afie nje ne nyina enguo kama enso 8 me fama anope fast da Emma production team industrial squad Jo Sugar Mahmood champion papa akwasi Atachum Barima Papa Clef enso etechi for that Gandhi Danny Jordan enso ebo echidom sanso na Vincent akwasi ampa benchame Madrista enso techi pampe Rabrantia di and Richard Nkwayana Lepu Savio enso ebo echida na paya trasia ye di akode mu nsem eba abeta wana pay midi any Opoku Shevchenko o frame Shiva mejoso me me champion producer Edward Amwakoso mpa Iniesta ena no pia kaboma ye di akode mu nsem no eba abeta 9 times no ye kwa manane ne di kobo kakra efa every enkrofama enso emra ye shase efa free UEFA Nations League ajepo ajanya Babelande weekend third place match no enso etime todwa na we third place match eba so a Netherlands enso and Italy and edibo ani after 90 minutes no na Italy etwa Netherlands economy ensa Netherlands at economy you know abranted din enso and Federico Di Marco enya first goal edema Italy national team no enu achi no abranted din enso and Fratesi David Fratesi enya second goal edema Italy and sana Federico Chiesa enya goal number 3 edema Italy national team no oko Netherlands national team naso ya abranted din and Steven Bergwijn enya first goal edema Netherlands and sana abranted din enso and Jorginho Wijnaldum enso enya second goal na nyina mu Netherlands eshe economy no ema Italy ekotwa mu miensa in the 3-2 and escola etodwa Italy a place third the UEFA Nations League ma enya sem ketokra grand finale enso etime etodwa na sa game we no emu ye den 90 minutes corner we no Shenenso Croatia and Shebi Spain enso entime and Shebi enti about 30 minutes of extra time ni monster go bia ama penalty shootout no and Spain eshe mako enum ema Croatia eshe enan na Shenenso obia bo 6-6 na 6-6 no Croatia MSC 2 penalties and Spain MSC 1 enti no aboa amo me ndi and Spain 5-4 on penalties no omo so age UEFA Nations League no e de esi omnan so emrantom bo penalties no Edma Spain no yo Jose Luis San Martin Mato do afeni Joselo obone de ehye Rodrigo Hernandez Cascante Rodri enso ehye de Mikel Merino enso ehye de Marco Asensio Williamson ehye de Araujo Port MSC ne penalty and say Danny Carvajal enso ebody ato atenam oko Croatia national team naso ya Nikola Vlasic ebone de ehye Marcelo Brozovic ehye de Luka Modric ehye de Araujo say Branton di and Lovro Maja Branton mixing a penalty Ivan Perisic ebone de to atenam and sana Bruno Petkovic and so mixing it dia na yina mo no Spain win 5-4 on penalties omo de age UEFA Nations League no e de esi omnan so a anopa yenso ye de chire kama atumi e de amao ye free UEFA Nations League ye mo reme ne any Euros no komo kakra and am the Saturday and a European Championship no matches no bebre na enso etimi etotwa na results PM Saturday the UEFA na say European Championship na say and a qualifies no city Lithuania etna fie Bulgaria ebo 1-1 Luxembourg eche Liechtenstein ebo academy no Liechtenstein entumiante enu eche Scotland ekwachi Norway ebo mo academy no Norway man no ete academy bako odu ene chem na we the way sikoya Erling Haaland enya first goal di man Norway ne nyina mo no Branton di and Lyndon Dykes Eteka Edema Scotland and Sana Branton di and Kenny McLean ebo winning goal Edema Scotland omuko twa Norway academy no Norway ete academy bako Azerbaijan etena fie and Estonia ebo 1-1 Montenegro and Hungary ekwetpenko bia etumi amposo ne okwatna Cyprus etena fie ema Georgia ekoshe academy no Cyprus ete academy bako Albania eshe academy no ema Moldova etumi ante enu eche ne Faroe Islands etena fie ema Czech Republic ekoshe academy nsa Faroe Islands etumi ante Belgium enso etena fie ene Austria ekwetpenko bia she ne oko ekaro bako Abranted din
Enso ene Orel Mangala ene bo own goal Emma Austria eteke lead ena Romelu Lukaku eteka enso edema Belgium Iceland etenafie ene Slovakia ekwet edibo eni after 90 minutes no Slovakia ekotwa Iceland academy no Iceland ete academy bako eno ache ne Portugal etenafie eche Bosnia and Herzegovina ebobo academy ensia shane so 3-0 ene enkunimidia Portugal etumi ediye Bernardo Vega de Cavao Silva enya goals nemo bako ena Bruno Miguel Fernandes ebu brace edp so ne nyina mo Portugal ehye miensa Bosnia and Herzegovina entumiante ena Monday European qualifiers no shene so matches ne bi to dwene 4 p.m. Armenia and Latvia Finland and San Marino Ukraine and Malta about 6:45 p.m. Belarus and Kosovo the Three Lions of England and North Macedonia France and Greece Ireland and Gibraltar, Israel and Andorra, Northern Ireland and Kazakhstan, Slovenia and Denmark, Switzerland and Romania and Turkey and Wales and Sweden. Etiano matches European qualifiers nene etoja yensu ede trekama enso etumi ediamao shenen so Saturday no international friendlies no matches ne bebre na etoja na udu ani chirema Brazil and Guinea Eddie Bueni na after 90 minutes no shene sumame say Brazil national team no omo echi Guinea ebo omo ekano enan ema Guinea eti ekanemo bako owe results eto dwana emrant omo posont na edema Brazil national team no abrant and di ene Jolinton enya goals nemo bako Rodrigo de Goas enso enya goal Ida Militao enso ebogo ena abrant and di ene Vinicius Jose Paxao Oliveira Jr. enso enya goal edi piso Brazil Kare enai the only goal Guinea Eshe no Sehu Girassi enya consolation goal edema Guinea minor Brazil etra Guinea ekano enai ema Guinea eche ekanemo bako ene international friendly ha etoja shene so Ecuador eche Bolivia enso bomo ekano bako Bolivia enso entumi ante na enra shene so mami African Cup of Nations qualifiers no yenya matches ne bia eno ana emu kamapa na results AFCON qualifiers no etodwa sei eretite Rwanda etenafie ema Mozambique ekotwa ne kanemi no a Rwanda entumiante Tanzania ehye kanabako a omene di ene Niger enso entumiante Madagascar ene Ghana ekotwenko bia entumi amposo ne kwatena Eswatini etenafie Matogo ekwahye kanemi no a Eswatini entumiante Uganda etenafie ma Algeria ekwahye de kanemi no Uganda ete ekanemo bako Abrante din and Mohamed El Amin Amura ene bo 2 goals no edema Algeria and so na Abrante din enso ene Fahad Bayo ete ekanemo bako edema Uganda eno achire no results etodwa no Keved ete Burkina Faso ebomo economy ensa ema Burkina ete ekanemo bako Congo ete na fie ema Mali ekotwa mo economy no a Congo entumiante Sierra Leone ete na fie ema Nigeria ekotwa mo economy Sierra Leone eti ekademo mieno Victor James Osimhen ebo brace edema Nigeria national team no ena Kelechi Promise Iheanacho ebo winning goal edema Nigeria minor etenia results etimi etodwa Gabon enso etena fie ema Democratic Republic of Congo ekwosha omo academy no Gabon enso entumiante etenu ye results weekend etodwa AFCON qualifiers ni mo anopai yes we are there chire kama atumi ediamao shane sumame se udu ani chire man 10 times no Yefa stories no ba akumienu miensa bi entwaso ansere dia mano nsem no apem hadia yen chance free club ni din enso ene Paris Saint-Germain ana per report agada ene se PSG omu adidi nkomo na kwanimu ha ne metete ene se bibia ansasa Luis Enrique Martinez on your former manager edema Barcelona former manager edema La Roja of Spain ene nepa ene se Luis Enrique likely say Paris Saint-Germain jumadi no empefo boni din enso dia mano nkomo gusu Koso na asa now obisa Luis Enrique Campa omosi no comment any reporter efru eba okwa Manchester United omani abre Eric Ten Hag na nkope Kim Min-jae on ye defender Edman Napoli na mo Kim Min-jae any Bayern Munich enkomo na kwanimu na ne yetete say United for pim so bia na mfa ombe domoni na fa Brighton di and Axel Disasi omani Brighton no enso akodi nkomo any reporter Manchester United efru maso eba no pe ene no Florentino Perez president Edman Madrid or the atuja say no crap partners and Madrid supporters no esu omusu no watini nyina na mo bibia ansesa na otwe mo
Madrid ebe sign striker na report ni chema striker oba no enyo bia say Brentford din and Jose Luis San Martin Mato adrafend Jose Lu na Brentford ba upon the end Florentino Press HMA Madrid and sign player bia this season internet reporter if he Real Madrid camp eba and Ra Ahila HMA bibia nsesa omunia Brentford din and so Ruben Neves awie it Ruben Neves a Brentford player at the club and din and so any Wolverhampton Wanderers and nearby and is a 55 million euros ebeko and the Wolves ama Ruben Neves a Brentford no a join Ahila e was Saudi Arabia no mu wie pepe omo ba Chelsea na fe Khalid Koulibaly omo be fa Brentford no ama no so akoye juma and the ama Ahila boboko no and reporter eba Brendan Rodgers agree terms with Celtic baby as a Brendan Rodgers eba be the new manager and the ama Celtic and I'm saying Chebia and a Celtic manager Ange Postecoglou papai and so any HM or Tottenham into about Tottenham there help here some be replacing with tried and tested coach into the nearby and it's about party any Brendan Rodgers candidate and nearby say likely so I know some join Celtic Bobukono as Scotland and a reporter if you ever nano pay Ansu Fati and so a player the Barcelona Ansu Fati say on your Nigerian so free Barcelona no crepani say nani Jew of Barcelona into on your Nigerian so Kobia on the club no contract into better after so yechuma e de ma club ni di ene Barcelona e na bibia so na otwe mu no e dia club ni din enso ene Etihad ebe confirm say N'Golo Kante enso a join omo enti na otwe mu bibia nsesa N'Golo Kante deal no ebe 4 years contract na 4 years no sika ebe ko de ma N'Golo no 100 million euros enti afibia no 25 million euros N'Golo Kante to Etihad done deal ene reporter ifro eba Brentford din enso ene Luka Modric echema we decide in the future that we decide na mo clear enya de obeba montia be announcement bia or so we decide in the future that and we are Brentford din and so and Luka Modric ne de kakra ono so e de abebom eno no odu ani chirema Brentford din and Ebreche Eze weekend o making a debut at the 3 Lions of England or born the first game now Brentford born the first game you know Ebreche Eze and the same kakra to ja or so ni age say we born the first game and his first cap say ni teammate no omo nyina enka no ho na afi omomwa ema ni stay e England no bibia enye kamama no wa bra Ebreche Eze Crystal Palace player yi e dey nsem no etudwa no yenti nsema Ebreche Eze e dey tudwa. So Eze's first cap, so you are number 1273. Many congratulations, that's been a long journey for you. Eze's first cap, so you are number 1273. Many congratulations, that's been a long journey for you. Thank you very much, appreciate it. We'll help set that in. Eze's first cap. Enti we ene nsema Eze Ebreche Eze enso editudwa UEFA President Alexander Safrin as Saudi Arabia almost strategy amounto say omope players no or say a mistake pa and Saudi for no ye no na meze papa na den or the for now omo the players any coaches amumfie no ko animu and e Saudi Arabia no ne no krepa ne say enka sika omo spende ade for players amumfie ko animu de ko Saudi no omo sa sika no enra academy mu academy sa odo no omo build bi na omo fa sa players na say senior players omo de omo ko no enko boa sa academy no na omo de sa players no ba amomo abegi sika boa o say enya de boa Saudi Arabia football no krepa ne say the same thing and it happen e wo China for now ye hwe ne ekoso China eno ye nsem kakra papa ndi and Alexander Safrin enso da tudwa Al Nassr Baby Ronaldo sina kan no omune Hakim Ziyech adidin komo komo na kwanimu bibia nsesa Al Nassr ebehia Chelsea no mo agree on fee ama Brighton di and Hakim Ziyech a join Cristiano Ronaldo Al Nassr and a reporter efu eba anopai enso eno enti anopai ye nyina so na amanane nsem no ye fancy na hwe UEFA Nations League na top scorers no Erling Haaland and Alexander Mitrovic
Alexander Mitrovic and air top scorers almost 6 goals or UEFA Nations League no ma and openo or air joint top scorers or the UEFA Nations League the reporter if you ever no pay ye day come to me ediama yenya so anopay ye fama no nseminensi na entertainment no ye mrafi e medi komo kakra e ofie na chef isem na se am ye shall see free women's football weekend women's FA Cup and sweet me to dra na results are APMA a police ladies and ampem dakoa and ediboeni after 90 minutes no na aye 1-1 30 minutes of extra time and ampem dakoa share additional 2 goals abua ama ampem dakoa aje women's FA Cup no ediesi omena so eti ampem dakoa aje double last season omoje double this season omasi aje double enti emano FA Cup women's FA Cup champions ampem dakoa omaje trophy no enso ediesi omena so enti eno emana from no FA Cup emusu saso eno no oko emema de jema MTN FA Cup obia nyobia eno nso etimi etodwa Dreams FC ene Ken Faisal ena edipo ani 90 minutes corner we eno Dreams ehye kanemi eno a Ken Faisal antumi ante hyene sumame Dreams aje MTN FA Cup ediesi omana so entuba Ghana ha Premier League champions Mediema ebe represent Ghana our CAF Champions League and now for Dreams FC champions almost be representing Ghana or CAF Confederations Cup into new shake Accra a free mu eba and pay yes we there kama to me ediamao you free wa yen call the Black Meteors of Ghana make sure the Olympic team Black Meteors bibia answer sa nyankopon ayatoma ombeba yokofa kansi na yokofa kansi no chena oduane trim ens Zamalek Sports Complex the Black Meteors and the Zamalek and so the Okofa can say by so what him saying Chebia Ibrahim Tanko and the boys you know or by Okofa can see or more any Egypt under 23 the Olympic team no e by Okofa can see bibia ko na we no na akoba ne say or my Ghana yani Egypt Olympic team no abo 1-1 Daniel free panie ene nya go no enti ehwe ani mo say ye be sign any Zamalek team no enso ade ayokofa kansi ahye so ochena enti ochena Zamalek omo team no omo ne the Black Meteors e de bebo ani 2:30 Ghana time and as a game no etodwa ye boss a game no wi Ibrahim Tanko and the boys no e be free Egypt no more Morocco and under 23 AFCON no enso e betodwa group ayo no Ghana ye ni Morocco e with the same group and no actually no chene sumame say ye ni Gabon and afi Congo and so nyina with the same group and as any Guinea and Congo nyina with the same group Ghana your first game no ye be against Congo your second game ye be against Morocco and after last group match no ye bo against Guinea it you know shake Accra if the Black Meteors of Ghana and so e ba ye detri to me ediamao ye free Meteors ye reme the senior national soccer team Black Stars of Ghana and ram oh my Ghana ye ram Antananarivo yene Madagascar and the AFCON qualifier share so nenra yenrame ni kodi komo kakra wa Black Stars team no room mo dressing room jama mo di room dressing room no Johnny live on Facebook Sompa 98.9 FM Black Stars team no from hotel ebe room dressing room no say na feeling is it here wa bro room dressing room no yenti the one na feeling no is it here Enti way Black Stars in Antananarivo Madagascar wa bro mu room dressing room no no nenra emranto mo share game na say edemo my Ghana no Lawrence Atizigi and that go post no Dennis Odoy Patrick Pozo Daniel Amate Joseph Edu Thomas Tepate Salis Abdul Samed Andre Ayew Kamal Din Sulemana Joseph Pinter and Afi Jordan Ayew we enem rantia omo hyase edema o my Ghana second half no mu no Osman Bukari eba game num enu akire no abrantia ne din enso ene Mohamed Kudus enso ebebobi
Enes Niama enso ebe bobi enti we ni mrantie no a omugina omanan so ye adwuma edema omai Ghana 90 minutes corner we no Madagascar anshebi omai Ghana yenso entime anshebi and the game no ekoye goalless obi entime poso ne enko atena for now Ghana group a ye wo ma say na table no esietie Ghana after 5 matches no ya she 6 goals are considered 2 ye on 9 points. Angola after 5 matches omo 8 points. Central African Republic was 7, Madagascar and so 2. And to my Ghana after 5 good matches, ani na kabuma and ka 15 points no. O my Ghana, you only 9 points. Ye near topic group no. Angola at the 2nd, and watch no Central African Republic at the 3rd, and Madagascar and so echato. Until you shake a cry. Ghana, your last match ebebono, ye nya draw cry. Ya qualify. Yene Central African Republic ena ede boy ni e Ghana ha. Ndi Ghana betena fi ni ene Central African Republic enso ede boy ni September ena sa game no enso ebetodwa. Into my Ghana ye hwe ni mo se betimi a qualify as group winners na fi AFCON ewo Ivory Coast Cote d'Ivoire no yenso yetimi akobobi na bibia koyi kana ade ama omai Ghana nti ene enhye kakra efi the Black Stars of Ghana enso aso eba yefi Black Stars aso ya yenreme na fi ekodi nkoma kakra free Division 2 udram o Division 2 a weekendi na nakra Mansa Park e onsu atere achiase any the message ebo 22 and afi onsu atere FC echi Doma Unity ebo mo 1-0 into table no the one name as koye no Nsuatre FC and the top table no enya 6 points. The message etosumi no enya 5. Doma Unity tosumi ensa enya 4. Achiansi etwato enya 1. Into Nsuatre FC are qualified to the Middle League proper semi-final. Into Rem ewo Urem ewo Bichema Sunyane Sporting omo ena etopi Bichim die to dwano na mum ne yetetene se asa na confirmation influ ho emae into what the name says Sunyane Sporting and a top ye enra oko Nsuatre nso a Nsuatre FC enso atopi into Rem o Techimana omuguso omo bo weekendi Techiman Lazio ewene 3-1 and a Techiman Liberty enso wene 4-1 into be winning the first game and matches never to us or Techiman na fia ko wie e wo di baby and Techiman champion the baby also the Umberbono champion na fia nya 4 teams are on the semi-final stage of the Division 2 Middle League na fia team bakwa or ebe Division 1 into enu e share kakra if you eba enso eno na Uram o Sunya Coronation Park adwuma no guso a ekoso enti dressing room no musi no adwuma no guso ekoso enti park no so pitch no say ombe tutu no moaye regrassen eno nso yehwe anim say ne ebetimi ahyase enti yebekọ na fe latest every Sunya Coronation Park bia no yeba 9:45 na yede no nso munsem bia enso ababe down tia no pa nyina so na amana ne nsem ne afisi me boaboa no fa ni nyina ensi na fe na Kwame owosu nkwanta bisa seke enje ne baton na fe ade achia bia ontena se no ne badwafo no emfa anopa ni wumbia enso emroti anopa edisi nyankopon ya adom na adom no edum ya yebeba exactly 9:45 na fe the only premier sports in the region enso etimi edia bro Nelson Dankwa baby obia no enti anopa echia kama pa Nelson Dankwa o charge SDA Basic School anopa good morning and confirm now if Honorable Paul Chumberima Preku Member of Parliament at the Doma East Honorable Paul Chumberima Preku PTB Foundation on mission Honorable anopa good morning and confirm yes sorry na Kwame Wusu Kwantabisa 80 over medin and Opoku Shiva Nyankopon ya 9:45 CIN na for the only premier sports in the region and for Emma down Jimmy D says sika eba wo wallet mu straighter eye koko kra asidan koma ZP mobile money sisi ade wadofo betumi di sika afa wo MoneyGram so ama na beto wo ZP mobile money wallet so direct abre biara sika beba wo wallet no mu no Munsaka 10 cedi sika chede but star 270 ash na fa hu sem Jimmy D akwenya bebre a akwansidie biara nimu na mum insise kakra wo ho Onipa de obenya pomuden a
Niewudi na wono. Ano na mo apomodin. Eno nti na abenfo hye. You are what you eat. Ne Santina, Garten Herbal and Organic Shop. Abe Pius Nya Krobia Wema. E boy apomodin. Garten ya dwumakuo bi a yɛto abibiduro hodoɔ bia bi wɔ hɔ. Abibiduro a ɛboa sɛ yadeɛ bi te sɛ diabetes, stroke, hypertension, malaria, typhoid, ɛne nyarewa hodoɔ a mintim modin. Afei wo bia wɔ so na ɔpɛ sɛ ne so teɛ. Wo ba hɔ a yɛbɛnya nnura ma wo. Ɛnya no nko a. Ope organic product, any food supplement a ɛbo to yarewa afia. Ope ya so ɛhɔ so a wobɛnya bi. Sɛ ope Garten na ɛnya yira kwan kora. Yɛwɔ Sunya Krobia Wema. Absa Bank Road no Otra Top Asoridan na aponsa yɛ to so mienu. Asie hɔ pɛ ɛna Garten ɛwɔ. Sɛ ankrankro pɛ bi atɔ ana wopɛ bi atu ana yɛde brɛ wɔ ahwɛyɛ no frɛ number we 020905936 ana 024577593. Garten, God's answer to health is nature. Franco Trading Enterprise. Oh, your buffer say. Mabusi and Franco Abusi Shaye. Yen share how ba kokra say. The Shasia Kitwe bini mobile phone so. There is Samsung, iPhone, Infinix, Tecno, yen Nokia no jajai. Say Abusi and yo. Dodona na babe kaho. Smart TVs are a chassis free 32 inches. Kosi 55 inches. Baba mo frana tenefi. I am renew TV series. Ne soka ne so kepe family. Franco air conditions. From a pepebi. A chassis free 1.5. 2.0 and a 2.5 horsepower energy saving. Accessories there. P now. Screen protectors, chargers, power banks, Bluetooth earpiece, AirPods. Ne diakani now Franco Trading Enterprise. Yambo bossy Francophone SI wholesaler. Ya toma one pese bitu ne koton ne jemfa zogu omboto. Franco ye juma joda kosi memeneda anopa 8:30 kosi enyumre 7:45. Kosinyane obenkoko board runabout. Only OA bus station in a buenimhwe. Fra one 020-276-5836. Franco Trading Enterprise. Still phone papa fee. I don't look like what I have been through. Newman School of Languages. Aya bia woto ombo ase kire German kasa, Brofo kasa, ana fe French kasa. Eho akohia se o join ni wabusua ewo Europe. Anampo okokosua de ewo amonone ana. Oh yes. Anya na me kanfo Newman School of Languages ana de amawo. Newman School of Languages asanso kire a school for de ema wokotwe won GOTE exams ema won passe. Say ye A1, A2, anampo B1, B2 ane de keka ho. Ne nyina wo ba kirew ama watwa ne kama. Sempo upaso tu kwan na ukotire GOTE exam CB na udimu nkunim de Newman School of Languages ana me kanfo ediama wo enti say ye GOTE exams na upasa wotro ana Brofo kasa na upasa usua German kasa anampo French kasa na upasa usua emfo woni nhwemu ba bia fo woni chiemu Newman School of Languages hwehwe Newman School of Languages akira kwan ewo SCHS Sunyane a ewo SCA Hospital achipe of Sunyane Brekum Road anampo fre ewo 0248-710-743 and a 020-489-5596. Newman School of Languages ana fakase so na ma kwanto nyamre ma. The system has nothing on her. Those in power fear what she can do. She is Madame, and she is coming. On one hand, she's a humanitarian, and on the other, she's using them to seduce men in power for favors. Madame is a new drama series that explores the evils of an uncontrolled system where young women are exploited. Premiering Monday, 8th May at 8 p.m. on Aquaba Magic, DSTV channel 150 and Go TV channel 102. Stay connected on star 759#. The system has not. So action now that's so costly. Chow bet every 10 Ghana cedis per our aviator so Ninya Quenya will actually be brea yede mano. Ebi a vouchers, smartphones, and any a kicker who be brave. Peka growing you our betway.com.gh. Kaise, and she shall kakra won. Gaming Commission of Ghana Sasha Seal. Only if you know what you are and go. Jami mwachi mwajuma o. Hey,
ya munkati ohene ba na da he yo we dia nchia na fi dia se ne wasi abɔ adwuma ma na abai die migidi pise won sabeka piafo ohene nyame o so fa nyame yonko na fa Jackis Agro yonko a wadwuma no efudo so ne ba ma ebuso se wo kai Adom 480SL matini din mo apiafo pass watini din Adom 480SL dura ya de shefu yase se wo bedo de Adom 480SL ana de bedo ebesi nwura no atu ase ma ni hinyina ewu na medue no ba na wie na nwura na hyase efifie no na me de super herbs so base eno no me kwa makwa akoda ege se mi betwa yo katachie mi dase we de wa mahunu bibi se opusu nunum a na wote ne mpampan ampa waya nyonkopai de me sire de kira kwan na kopa bi ye wofuo enye na ewa chemical shop bia mu kuma se kaase woodland kwatempo ne so kuwe dance hono a wo yira kwan a frena homa yi so 0243 715391 ana 0208 119466 Jackis Agro Chemicals ekwiafo yonko Anytime is a good time to have a break. Introducing Munchie Anytime Crackers. It's perfect for break times, party times, movie times, and snack times. Savor the moment. Enjoy Munchie Anytime Crackers anytime. Munchie Anytime Crackers. It's light and tasty. This outfit is FDA approved. Mami branche manfiura. Mfiura ba. E aqua spray kama ajibe. Ninde yo mankatai. Zamra mas spray ninyusu. Masa, enti untu me dan ne ka ho. Kami bawo spray no yamo. Untu ya dan ka o san pe me fragrance, me perfume. By the way, enye bone. Adepa die, mama nkyerɛw. Awa, sɛ unim sunya ha yie pa. Oh, you. New Town kwan no. Sɛ unim Kuzuni Enterprise. You. Ni wajada besni tonana. Dabi, odasi ye adwuma. Kuzuni Enterprise. Ononkuwa ena comfy adult diaper, comfy baby diapers, comfy baby wipe, any Belly's sunflower oil. Eye 100% cotton turkey products. Odeba edaso ye juma. Kuzuni Enterprise ni opposite pair. Onwa wasanswa bie Kuzuni House of Original Designer Perfumes, deodorant, spray, any roll-on, and nhuwa ena shasoto homa ne ho ena meji me perfumes, spray, roll-on, deodorant, any aduham bia abaswa eye original perfume bia uyusono koho ebi ho perfume wahu ewo social media perfume eye choice Kuzuni Enterprise perfume uyusu anade ope oban ho na se ebi ni ho a obekra bi enaka krabi na ode abro afa ba bia wo bia ewo sunya ofre na obebre ubi na de efe ene se owo free texture okoho so a obe recommend the perfume amount so one location no New Town kwan no ba bia Kuzuni Enterprise ni opposite hey and a perfume house ewo no 02434326666 and 026957666 Kuzuni Enterprise House of Original Designer Perfume say auto perfume one ho a enyumo abeto ani. All right, so 88.9 FM. Yana sports sponsor say na anope you'll be crossing over to Bar Herbal Center. Anope any Bar Herbal Center for be din komo te ayana washen so edia mami. So Bar Herbal Center is one of the herbal centers ababe bazia. Ejumu ye no sonko kra. Anope yabeko na yane ban for din komo kakra. Na yewie pe yebesa bafie ha abedwafo betena se amye di nkomo na onim se still in Asen North the former president John Dramani Mahama kwakasa na o se odwen wa wonti ase oti ase so amwe wonti se oti ase up to now MPP ayamanyokom pese omfa kwan bia so na omuma ye che papa ye frɛ no jache kwesi natum o say is unthinkable ko papa mo sha ase na modern nam Canada ni no say yenhwe nkratam we papa no Canada ni na so je Canada ni
So sembo a omo ka ono no de as a former president on say entiase bi anim entiase baako kura say enim anopa yebedi nkomo. Don't forget to say one of the stories is about the pay coming from the camp of Ken Oforiatta. He photo some for a minister for finance. Na a call IMF bailout tea I didn't say scanning by trenches, no. Na I don't know apa say, oh, am I need the economy gina ni no. Idea was the engine ya can boom ni ni ye ne say. You better move it to all the global partners omubua ema yetimi ma economy ni si no ye kwa kokom ho na omu nso so aboa na yetimi adi nkomo say your my ready ma me cross it over na Dr. Bartna si ye hwe say ye bedi nkomo nso afri ho no ye how biara no especially na ye di mo opportunity pa e you been kase mu ya ebia wonamu na agu wonsan na yi ukotwetwe usisi usana ko no doctor say ho arebe anase ni penu ho akeka mesro ba bia wudi wadi be kire pa ya ba he ba center ya she na ye be show amayare no ase tutu na ye wa haban kese na ye de tutu so na ye de haban no tutu so wodi kase na afifi anase arubi ni nyina yakoma no ni nyina be san afifi aba na maminka asembi chiro asema maminka chiro wo se wo de se dua anasa haban different so ebe to fo mo a achaye nansa na haban no asate from ebe yeneti ibe dua no so yeneti wo de wan dwa for 2 days out of some ko mo ze neti no eyi ba enti se yeneti no haban be to ba bia neti no wo na efifi a ma ne achi bi se bi ni ade wo se ba ntumi show eto kase na se sasapro na se arthritis na how we be how biara no for lichira ba ya share ha tu ya de na se e mba cho e bi ene e na wutie ye kame adi bia fo kutudwe e fo sisi sasapro e dien business ro ho lichira ba ya for lichira ba na ade ba ko amesa me ka kire wo se ba ye hwe ye ni bi na yare a ye hwe kese pa biom e bi o yare kompo e bia fibro ni na ha e bia wo de ni ha ni na ade bia bi sa ye nyawo ahodo no ni sonfo woni kire ba bia fo ni kire ba aso ye ye wo powder ke de be fura bia ni ama na ko ma do ya ni na sibitu ma me san cancer bi san kire wo e bia wo profu bia na se wo ni bia ya show a ne wo de dem kwa nko nyenti a yare nko ene se umfa wani kire ba na wani kire ba ya so ye nko ade a sa yare na ye free stroke no besra woni hawbia bi tu ase anase ye ya show na onantie na enyi besra woni kire ba ya so ye bi tu ase na ye tiju ma ye bi wo ya so ya ye wo physiotherapy wa ye wo wash wa your clinics and your branches be and what can I Mr. Roti numbers. I bet you will be a bell. Now, what Papa did, why I saw. Now, I can't say, can't tell you, say, I will be down. Why? Yet, for Sonia Betcher and Shay. And the bandy was Shay, I need to be free everything. And yet, and I have back in key, and as I have also take back Ghana, Obi or Ghana, the art of my hair bank. Now, Miss Row, Miss Ayabida, why? Young Coffrey, and Better car. Miss Row, Cobabia, Ayabida, I won't say I so be a reno. Mr. Bampe, anybody are going to be doing actually. Idea dancing, Namisra. All right, the Ban Heba Center. They say party, say unum pem ana unya issues a Ban Heba Center ana ediwa kejinemu na onsusu no mpeni nyina atimi atotoye no mpemu how dear onya dru Dr. Ba aso ya we nya afeni e ba be osaji dia haban ne tareso sa spinal cord na kase bi sho ba bi na awewe kra nyame nam ne so bo se ne nam so sa na afebu an se akeka atoa
enso honum ti Dr. Ba of Ba Herbal Center anopay na so ye na yene omu ebo enkomo saa no ma menye ne sei na yamra na yene abadwafo ento aso ni nkomo. Sumpa FM. My name is Emil K. My son just passed his VASE exams with distinction from Ideal College. Wow! Thank you, Ideal College. Sementia Ideal College. Sunana Abdurazak. Diana Yazana exams daga ID College. Ya pass. Wow! ID College. Basu da Sara. Achomi Pajo. Mene muumbi e pasi wasi exams say Ideal College. Oh, Ideal College. Na nyepu. Mindanyeshi. Mon nom est Alpha. Mio figlio ha passato son VASE examen con successo del Ideal College. Wow! Merci beaucoup, Ideal College. Sawatia Dansia, awfo ye dia fa Ideal College ho. Mfinhye duni echi a Ideal College eba abunu mami. Omuni obi ehia moda. Wo dwene ho se wo beko SHS. Na course ben na opese wo ye. General Arts, Business, General Science, Visual Arts, and Home Economics. Enya bra Ideal College na ye na teacher fo a wonim de na wosanso ye waye examiners no. Emma wanted to yes room kokra. Your 2 departments so wasi and media. Your wasi center asuku for no. Omotwa wasi so no. O yesuku wa. Wo dwene ho se obeba Ideal College. Oni sunyane kodem ha. Your boarding and hostel facilities. Emma Ideal College. How can you feel? Dream big, as big as the ocean. This place that I know, where the pride of the island shows every face. Onipa biara owo apumude pa ewo ne se ho no ewo ahotoso kese wei inti na Oak Dental Clinic ene wona nim difo di dwumadie bi ti se wo hohoro se ho wo pese wo po se ne ho wo se na tu wo pese wo hye ye filling ye braces ene ese ho dwumadie biara Oak Dental Clinic apono ebue efi juoda ekosi memenda abra abono wo Sumpa FM numpepepe yen asoye ewo abisim ye ni Jenny Guest House in the deep share ni mu ubetumi afre yen ewo 020-166-0218 Oak Dental Clinic Yeji Insurance BTC Apex Health Insurance Ace Medical Insurance Nationwide Medical Insurance Gab Health Insurance any Premier Health Insurance Oak Dental Clinic Siwon Kwande nyina. Darling. Yes, sweetheart. Oh, people doorbell no. Mama question no. All right, sweetheart. Hey, very good you. Hey, I'm over. Not madam for you. What on for me? Nino ne she dan mu ho. If we say we cheer Mr. Kiwa. Na who odi yang bomo jina ne nice way. Jai. Enya girl. Kokonsa, Mr. Kiwa, man. Sumpa FM. Who madam fi kura nufi. Rana. Who bro ne fila. Nenye mwana na nsem ho me bana mudi ntokwa ni emu na nketeketi. Sabre no. Na on sha same farm Mr. Kill. Mr. Kill, at me stress so. And the most important one is like my wife is saying. But you say, remember what the fear doing what trade kro. Mosampa, Mr. Kill, our pharmacist. Herba ne chemical shops. At phone phrase 0244275429. 0244275429. And as 0206271016. 0206271016. Fra huma yisuna do bia ope bia emfama baby a ton do bia nso eben. Announce ko pharmaceutical shop bia ben wo. For the show na Jordan. FDA aje edweden krato yato. Afeni ya hunu papa no. Banki mu obrimpon ni banki mu asiamri. Banki mu samansia. Banki mu dasebre. Banki mu buanya. Obua mu anya ade. Ene se e bosi kakura bia bidin asanemrane a na eyesunyane Area Teachers Cooperative Credit Union. Wana mfie aduasa ne akire nie. Wandi nyamisro ahofama ene no kredie. Asom won customers. Osompa ma ne obia esa wo mrane. Tunyane Teachers Credit Union. Ema odwadi fi obosi a eho dwo. Ema wande se wo nnwuma ase. Afoforo ade tre wo nnwuma mu. Na dodo na nso ene nam wo bosi aso aye japade akese akese. Wanje special deposit
account na current accounts, service accounts, susu accounts, ye straight accounts emu bi a opese obi no so betunya abue bi ewo wahwe ho ama no ayedie one corporate future plan no ebesisi udachi ama adwumanfo wona katua efa ho enim ahokyere esan se ebre bi a wo hia sika no won enya bi wona atoto shares wo ho edwiri emfaso akese na won ma won customers sika sam wo futu ema won de pagya won nyuma wasinwe na akrade nso obetia kwagene wo ho ama no ayedie ampani se oba o mecha ware ase no otubantia onua na nso sunya na area teachers de ba bi a wo ba bi won krabata no wan kasa ti wan asase esi won dai ade kire se won aba transie ene mo kasa yi o won krabata ewo twidie edom ankwanta attachment ya nso won ben Roma soda no pe wona dwuma ne ti ewo sunya ne area 4 kwajasko koso na chiri pe ampani for numbers die 0244 433 113 0261 103 905 sunya ne area teachers cooperative credit union omen adehie edamwase Nidia ne koso wafun. Akwa we mimfudie se from nyesu abadro nisi we. You na nitigini ye. Suaba organic liquid fertilizer. Egu ahodo osen. Mienu. Suaba organic liquid fertilizer. Ena Suaba plus organic liquid fertilizer. Wahuntwa we netino eye green ahaba mono. Suaba plus organic liquid fertilizer. Ena yaye ni green no. Ejuma kronwa. Kokonwa so bi ewodaso. Ni nyina eye Suaba organic liquid fertilizer. Womu product ni bia. Na ahaba mono no green no ena omode afa netine ho. Na nsakraya aba ne se Suaba organic liquid fertilizer no. Se de ye munitini mienu yew. Ye buba ko etimi ye adwuma kronwa. Se wonim Suaba organic liquid Okay, ti afede bibia totom yanko na ye ne ban he ba foni komo anopai enso e wo hodum. Kwabrani ntimi na mese wadam papa so empa eye kama matres eye kama nyina wada so na enso yale enti ontimi nya na wo hwe enkensuo to a yada fili no afa na kwabrane spinal cord yale enti obesole no abobena awurade na ade die na ade ye mi na me kwambe ye de wo wiase ya to madurana ma me papa wa me ye hwi wo wiase wo be sum nyankopon na enso eye yare no hawa abedua nipaduanum no ana amu hu se wabrabo aye basa na enso enkachi Bible Center to Ninsafro. Say yare was on Fabra. Mr. Genumber is here. Said the Bay to be doing near Bible Center. Away, say, number Dinkaya Mibobi, Ekuta Dr. Bana and Kasa. Into how near my near be teto. No one tuned the way on one. Offer number Dr. Betchu will be anwa by a sway. A 0244 0244 988 988 004 004 0244 0244 988 988 004 004 and about quick can we 0244 0244 08 08 34 82 0244 0244 08 34 82 Bible Center chese ya hita kromanya opi ekira kwaya kumase ye kumase atonso agogo government hospital kase na esi wono na chi ana obehu Bible na chi pe wadaroma ye mfiri ho efritete wane yewo ehwo aso na na make say ye daso ho etifo ani kire ho afeodu ani kire nkrampata mu a ye wala shibi com 16 anasa first painters car wusu besi 18 junction hey Bible Center ene ho no abeba benyo hoto ena no pay de mibusa se udompe ena o kase ehwo tesen betima kawato ho betima kawato enti se ehwo nya hwedi a anasa se hawa ba mu dia ene na wo se odo ani kire Bible Center na nsa ma mi bi fira chichi ne baye na obaye na ne spana ko na chika se na ye ne ya mesi wo de achina na asem o ka kire Dr. Bane se anke ekoye no operation na doctor